ade ha adwene ye papa ha adwene na obia sori a na oyen bibia wonsa Asantehene no ton a etontine de ho befrafram na achiame yenko echi ehyasie efiri lumba sebi obobo ne braye de obeye bia to nwoma wiase nyina ehu no ofirimu sebi lumba owabusu ofirimu ofirimu enam se no obeye obi a sebi wiase nyina gini tum pe na asemti ehu behia ne amamra ne amane kwanso ba bia na ofiri ni kurom hene sɛde esitienti no ebe yi kɔtɔkɔhina sutira ne kwanso a na su yenye chenchene sɛ ya beji date ne de afiri ha na ye efia ha fikesiem na ɛhyɛ mra na sɛ ɛhyɛ dade ama obi sɛ ɔmfa nkɔyɛ yi no saa no mani ne social media ba ye de cheche edi tu for man kɔfo hu no ne ye de sɛ niema sɛbi professor engineer Kwadwo Safo obobo ne bra ye bibia kama sebi owuye se de medical kalumba amamra ni amane kwase be yi kɔtɔkɔhina sutira ne kwanso a na nso nya fikesiem ana sebi ya se obi se munye ne dasei me kai pa se abra mo ba ha sebi omobo yewura amane yewura kan se wabobra se de ndidi bre ne nim de esikodu no abusua ne nyina nka mom na munye baako na monse na nimonyam sebi asem atia me kai no na fikesiem ntam date mo obi se monko tense na dasei munye Apostle Kwadwo Safo ayie ene ede atiame ene namu ewurawura mu sane mo ne nyina unhia sabi abusua na enye mo ayie ena mo tense na mo hyehyɛ mo da kama se de be ya mo papa no mo nana mo wofa mo bibia mo be se na nimonyam na chi no niam aye boko nemum fikasie die mu a mo di bewurawura mu de eni wo ba bia na boko asema me kan bo a na fe bia wo mo eni wo ba bia eni musa sebi yewura Asantehene na mahene na brempomfo no sebi obi kra kwa akura ye de beto ahini mu a achiame ebeka se monko edi a wo feku a wodam monko ye hyehyeye na mo de abeto ahini mu achiame ntina se nka nche se afi a ebesi mu no mo di kan monko ye ente sa sebi wo fie hai asem sebi mahene te se de wo kan ana brempo bi kwa afiri mu a omo tina se hyehyeye ne de abeto ewuranim se da sei ene epesi yi ye de hye yero ase monko na monko na bibia nya kama na se ye boye tirimu aka asem se ase de ye papa na yie no efikasie mu na tam date no se munye ni se ne ye de ne bewurawuram abe fori mu de esi wonfa ye be sire sa niema no tantan ne basa na ene social media ye funtu no obi asori a no okeka de okeka ne ye sire sa niema ni nyina enim efikasie mu nse dase atiame se yenye professor engineer aye atiame kan ba bia abusua na atena se ana mo se mo hyehyɛ da mo de bɛyɛ mo papa yi a ɛda no so no ma yɛ ne kama ɛma ha sabi ye ti akura ni enim da mo bɛyɛ yi no na atiame na abɛhyɛ da ma mo se mo nyɛ sɛ yi no ye bɛsrɛ se de medical committee biem eba ye atiame so abobra o sefata abusua nyamunya ba ko na mo nse na nimunyam enyanim so bi ba asati so no bobra kama de hia no se ye bɛhyɛ na nimunyam no kɔ sebo mu de mu dinam na fa ha na kose ya mu twoso nka ho asem na ma asomwemra na munya asem di fikasie ensem ban wura mu abaye sa ne ma no ye bɛsrɛ hu social media ba bia se atiame na ahyɛ dama se enye no korɛ sebi se atiame na se ye wo Opemsuo radio akade beto mframam ama manfo hu ensi wo ba bia ya bese sa ne ma ne nyina no ye nyai social media ene ye de yes ane ma no basa no sebi nimdie anidie ene obuo sebi kɔtɔkɔhene emfie duo no nso ba ye sebi Ghana ye die no opɛ Ghana mpuntuo no ohwehwɛ enti die beba bia no sebi na nimdie etire so da ye die nyame dia dom no wɔde krakra ma asumdie aba mo baye mo amudi adanse se yewura editu ani se mo papa no abobra ofata bibia mo nyina mo nya baako na mo kohwe na mo sisi enkro na chi na bibia nya kama sa pepepe na se atiame na ahyeda se sei ensi wo ba bia ye besere sa ne mani nyina no ye nyimfiri ho na asumdwie emra na boku